kurano no de aka ne tachere maso na so na ho odene ma no tie Abraham ka kire se wo baka se wo tie ase no unya hoto Lazarus de na Lazarus de ohuna mane ti se de japade de ko asamando anko sikani na fridge no drinks aye mu man ko de bako o ka wo segu bu ayeka eni ti wo bla wo tie ase na nipa tie ase no wo mwa bi ade babu animpa mani ji David hu se oyini David 2 Samuel chapter 9 verse 1 David di here was asase no yeah David edi here Mephibosheth isaka urade David edi here was asase no Bible say David di here no o kai na fofo ono on bobla Jonathan mo David na danfo pa ni Jonathan urade bua ya opagya David be here pe yankan 2 Samuel chapter 9 verse 1 Bible no say yeah David edi here Mephibosheth yeah David dey here Mephibosheth na David can say ana David nya ba bi gina ye pe na David ka say obi da so ha o hwehwem say ya wo se obi da so ho a waka Saul fie na Jonathan ti na Jonathan nti me ko na doye menya na doye hallelujah amen David an hwese na dafu Jonathan na sefo be wu ansa na wafula kuntunkuni akotena se oye ye pepepe na ohwehwe na dafu Jonathan na sefo akiri kwan o so obi wo ho a Saul fie wo Saul fie Jonathan nti me ko na doye menya na doye wantwen ama Jonathan asefo anwu ansa o se adoye ohine so no nshanka urade amen eti nipa tiase a ena we hia mmoa bla ukofie wo tum hye wadafo ne yere no omo ho kire won utie wo KFM unse wadafo ne yere omo kire won wadafo unu omo na kosku unu omo unu wadafo ya na shabla bashi ono nyina na tu kwan anye ya ama no na we urade abie kwan na ye ya ama wo kai wadafo do wati antwan ma wadafo ne nwu ansa na wa shirt black abo ho achechiro kete asha trials ketwa aje strepes akojira wadafo yi ahye that's mate apaja funu no hwe uwa muwa bi ade babu animpa enhwe manipa ni ngu ansa listen well David sisu oye pe David busa na dafu Jonathan achiri kwan ne nasefo se me ye menhwa madam for Jonathan na sefo ekomi nku wo mo na makotena wo mo yi ase ti David si obi wo Jonathan firi am frɛ ne mlemi na menya na doye na woto aso a na Saul fie somfo bi wo ha di Siba ni di Siba okoshia no eba David nchai oyini ka chare say ana wahene ka say uni Siba na so wakoa ne me David ka chare say ana David say obi ni obia wo Saul fie obi ni obia wa na hallelujah obi ni obia o e Saul fie apart from Siba we no madam for Jonathan na sefo obi ni obia o mo fa wa mo mra me na menye wo madoye obi ni Saul fie bi o o se na dafo no be wu ansa na obonsa akesi shida kesi nkoma ti na urade shira David no David no bua ni mpanti sana Solomon so be fae na woto aso a obi no bi wo Saul fie obi no fie wo Solomon fie abi ni Yakobon do ye be ye no abi ni Yakobon wa do ye be ye no ana hallelujah amen obi ni Saul fie abi ni Yakobon do ye be ye no acha sa do ye kura wo ya wo nya manimpa wo ya me Yakobon yes and it's in a Proverbs chapter 19 verse 17 no ka say hunu mobroni no de afema urade de wodi ama no obese woni munyam ese ona mu hallelujah amen hey what word ni ye hey David si obi ni wa ma amni Yakobon do ye be ye amedi Yakobon do ye be ye no David antwen ama na damfo no ho ankere no ansa na wakotena na yiase odi ye no kae namfo bla wotie me hwe wanamfofo anu wo mu fiase ho kire wo wadi ye bla antwen manipa ni ngu aso na Bible ne sa tiasefo nyina nkyɛn na nidaso ya de bi ho to ba ho mame ye kokokoko aye be san aba ho Ecclesiastes chapter 9 verse 4 to 6 e ho ne gyina kasa come on tiasi oko Acts chapter 23 verse 16 Paul
Yankohwe Paul osi so na no wo fashion no mfo mu ni agro etiabla empo yeko nkofo bi ebo Paul ho adwen say ye bekunu no Paul wo fashion e ko bro alarm she dabi shamoma Paul kwa matisi ye bo Paul ho Paul ye be kan ho Paul kura o Paul di ye no na woni ne wo fasefo ti ye oni ne wo fasefo ti ye ye bo no po no eti ye ko bo Paul ho pa ku no na ne wo fase wo ho nti o ti asem no esanse na Paul ye ni papa panti ne wo fase no ko ti ho ma police na aka se Paul o ti ase no na ne ti mu odene a o nhwe ne wo fasefo a na ka bra ye koku no aka ne wo fase no be gina kira ka se wofa Yankopon na tua ne ka osiri ti mu odene na so sense Paul no ne wo fase no ti ye nti Acts chapter 23 verse 16 kan ho ma me Paul wo fase e bo safo hene na mane na Paul wo fase ti 110 tie uye ya kai wo fase fo no oye no banko a hallelujah amen obu ho di ye ya na yiri tum ka kire ne se na ye fan sei wo so wo hwa wo fase fo na wo fase fo no wo ne papa no hallelujah amen what is say wo fase wo bible wo fase wo bible Paul ebra ye koku Paul no Paul wo fase kan no na Paul Acts chapter 23 verse 16 Acts 23 verse 16 bible ne say na Paul wo fase eti nkofo ne te no eti se nkofo ne te Paul no okoshe na ban mu ana okoshe na ban mu obo di kire Paul ana okobbo asem ne kire no wo fa Paul na Paul frɛ haso panyin no Paul frɛ wo haso panyin no ba sɛ ana otwe ne ba be ka sɛ ablantie ko asafo ne ablantie ekɔ sɔfo panyin nkyɛn na ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ nsɛm bi ka kyerɛ wɔ mu ana ɔfa ne dine kɔ ana wɔfa Paul wɔfa asɛm de ne kɔ soja panyin ne nkyɛn ɛka sɛ odeduani Paul ɛfrɛ me se me sɛ memfa ablantie yi ɛmla wo nkyɛn ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wo ɔsafo no ɛsɔ ne nsa asafo yere ne sɔ ne nsa ɔne kɔ ɔfa baabi ɛna ɔne ne kɔ ɔfa baabi obisan sɛ ɛna ɔka sɛ ɛdeɛ na wowɔ ka ɛkyerɛ me ɛna wɔ se apam sɛ Judafo apam sɛ ɔbɛserɛ wo na ɔkyena wɔde Paul asa ba adwom wode Paul asa ba adwom sɛ ɔbubusa ne nsɛm na ayɛ wɔ mo ho te sɛ deɛ yɛbɛbusabusa ne nsɛm nanso entie wɔ mo na mu malema efisɛ mu malema no Bible 40 ɛtɛ Paul aplan ya tell me wɔ fa Paul wɔkeka ɔho ntam na wɔn akeka ɔmo ntam sɛ ɔmo nidi ɔmo nom ɔmo nsa nom gye sɛ ɔku Paul ansa ɔntere sɛ wɔn bɛku Paul ansa nhyɛnka wurade de Paul wɔ fa ase ɛna ɔkɔma guidelines sɛ mo wɔ fa Paul wɔn bɔ pɛ na ku no efisɛ na Paul na ɔne no wɔ fa ase no ti yie yes odi yie no ɔhwehwɛ no wɔ fa ase foɔ wɔboa wɔn mo bra wɔma wo yera gye wɔbɔ so too much wama wo yera gye wɔbɔ so too much abusua ne abusua yes ebedrum bi akrache wo bɛ yale ada hɔ eyire be dwane agya wo because Bible say wo yera agya wo kukum mpo hu na we wa no you careful if so fra abusua foforo na ba ye wo abusua ɔno abusua oba bɛ dwane oba bɛ wale wo betimi agya yakɔ former family ɛne hɔ dabi sɛ abusua we kane no na me bobi ene de megai ene wo betimi aka se girl we first na me wa no bla we first no na me wa no but abusua wo dem de wontimi nka se abusua we first no na me dwane bia na de megai abusua ya abusua eti Paul num di ye wo manfo mo fa so no mani agro hallelujah e ma no wo mo ti ahomachi preach na ko se ya no wo mo adwa cause ne yam anke ni kuna se wiase agapade nyina de ama no geko uwu afakọ sister uwu afakọ waya ma ukunu wo fa se kura ntumi nsifie ho ena esi sen ukunu ma me ena ekosi sen ukunu nua ba hallelujah amen di owo ma me kura waya ma ntumi nsifie ho aden why bayfo ade na wo gye why bayfo sha uwa mboa bi a wo de babua nipa ntwema nipa ni nwu ansa koku kwai o se me wo fa se bi awu ayi bo nwum bi na em de se why o se onipa uwa mboa bi a de babua me a ehwe ma me nwu ansa na wo fu ankuntunkuni efise onipa wu ana asai hyenka wurade amen tienie pa so wo mboa bi a wo de babua wahyewa
ɛhwɛ ma wasi ngu ansa hwɛ Peter Matthew chapter 8 verse 14 Matthew 8:14 Peter nasi bayalesa Peter hallelujah ablade Peter na nasi bayale no Petro nasi bayalesa Peter de Yesu Kristo ko nasi fie ne enkohwe de esiye Matthew chapter 8 verse 14 Petro nasi bayalesa Petro nasi baadien ayaresa na Yesu ba Petro fie na Yesu ba Petro fie obehunu nasi ba se obehunu Petro nasi ba se oda ya yale fufuo oyale jaundice na oso ne nsa na Yesu so ne nsa na yale fufuo no jaa no jaundice ni ye de ade na oso le som no o ka se Peter na onno nasi no a oni nti ya Isaka urade amen Peter hwehwɛ sɛ nasi no bewu na wakofle kuntunkuni akotena se ɔhwɛ sɛ nipa tiase na ɔse eboa no etu ɔtwe Yesu kɔ nasi wo ba fie ma yale ya na nasi wo ba no yale da hɔ no Yesu sa ne yale ha Shiranka urade amen o sha ma o yire ma me ewu ansa Isaka urade amen na wakɔgye creative Coke Fanta 5 create 10 Guinness 10 Lomo Peters 10 Burkutu 10 Jabotre Adonko Peters 10 na ko gina aye nase na yasese adisiedie yasese na ya to santin tin ya di duku asha ho ya di handkerchief egu ho ya mama me no sapo me why no mama ne ti asikura sapo kro de bedwale kro ho odin ne sapo no woto no 1990 Jabotre net no wode adwale amaburu na yete se white hallelujah amen mama ne ti asia no net sapo no 1990 wode adwale mama ne to no net sapo no ye pure blue pa it is a pen big pen niti na ye blue pa mama ye dwale net sapo na na ye white odi no wonam kra won ti so odi dwale owu ye no mako akoto net sapo mu no atota wo no mu no mama ne ti asia tawro odi dwale emu ntokro uhwe ma wo behu Afghanistan hallelujah Jabotre ti asam ni yo tawo no hwe ma it is a telescope uhu naja mama ne wu ye ne de wo asew wakoto tawro mu no abobbo udi koye di siede de koje fans me wa ne so mama ne ti asia kra ne ba ne kobua no wo ka kire de says wo ko osofo se mama ne ye ba ye nti mama ukunu nkobua ne mama mama ye di hia di ayoro ho saa mami aka owu ase owu de ne ko owu ye ne de wakọ hyehyɛ de siede na Nyankopɔn obetua aka onyamai Nyankopɔn wo sister we Nyankopɔn obetua aka nyamai usia ni we ya na wo so to aso Jabotre enche bia na wo so to aso etia na obehwe 50 sankofo no wu a omu e ma na omonye 50 52 54 56 wo muduru wa na omoni brade satam no omma ya nom omma ma nom ebia wiwie sini training college vesti no mni ade tedu sabla na ni kra wo fume japa edu sabra na oka na onya wel oka ni kurushe no wo pose nkwala no man kwala na hu se wo mo papa enipa bone na wo mo fanya wo mo ejabu wo a ono oyi school fees ya ne ba school mo kronkonko tu school fees da o de so ba na yire no ne ba school mo onkonko tu school fees da ne ba PTA mitro nko bi da oto ade ano de ama ne yire na ne yire de ama ne ba bla o de sa tra wi ase a da che wo ma be ba ho akere wo ma be ba ho akere school fees obansem school fees ada say wa obekwa akotua na obefla kra nda hye ne nsem wo ye be ma na akura na hu se wo na wo bo ka wo na wo hwe no be ma wo yi school fees ma wo yira wo bo so afra akura no akosua yiro hu ko school abiga yiro hu on ka me bo ni sika me seye and the school fees 15 million 10 million and ma seble ma bosuom sika aka me hu nyina na madwiri di ama wo no aso me hwa ne kunu na de ma no obeka kira kura na ma na hu se etitem bia watch ne de ombetwa ma mema no da because wo nya ready so wo ho oba ho adaje a ono so nya ho adaje ta wo no tieni e papa ti asem de ye
me thought ye coffee drink a crown meta coffee na me kona me mada ma chechire ma de oboko na makope ba bi di ahye nkwala de sori anpo wo mko school ma frefro me nra me to drink biblia me ba na mo da oje na nkwala na usam na me drink ne ba fie ho eti me ma epema samso ma me wo ma me tu kwan bosom yensa obi a misa no bosom yenu ko wasa ho ko ye na dwuma ye dwuma wasa ho wasa kropon side ho obi a misa ne se ma me be bada be but me wo kuma se hwefra ye frɛ me hwefra ye frɛ me esaka urade de amen I was saying eduru Mother's Day I want sign no eduru Father's Day ya obi ampo ni mo bati na atwam yesi nrai sa nrai Father's Day ma wani na ho ya careful ablanti ya careful ma wani ye bia money o money afura ati say Saul nam Damascus ko Bible say na ni afura yes ti asem ni ye papa na tie ni ye and try ma wase unyale am man ko chisa di sie dia tentre fan salai Bible say Paul efre Yesu Kristo ko ho bisa nana Peter Yesu Kristo ni Peter e ko kan bio o say Matthew asabeti nwotwe ntemu no o say Petro na se ba ya lesa na Yesu ba Petro fie no obehuru na Petro ase ba say oyale fufuo John dish na oso ne nsa na yale fufuo ni jai no an hwehwe na se ubewu na mo bo modi se na se wote nkwam no obeboa na me natumi atena nkwam wantwa me na nwu ansa wo mmoa bi a wo de beboa entwa ma se ni nwu na wakoye nsi uye kakra adisiedie akase azade siedie na wo mo hyehyɛ ne tenten wo mo kɔ hai na ye de abeje fan so mo wia no mo san de kɔ wo wana wo dada no Bible say na ada wo ho no Onyankopɔn yensi na twetwe bisodi onipa guo no hwe Solomon di ye Ecclesiastes chapter 2 verse 4 down Solomon di ye yenkon kekan ho ne yenhwa de wo ho Solomon di ye no yenkon kekan ho na yenhwa de wo ho Bible ne sesɛ osekafo etie ye mienu no wo sesɛ nchemu enai o say enije na djuma de hu to aswe o say mimi Solomon me nyuma so akese me nyuma so akese me yisi adan me ye bobi trofai me ye fichifuo nso na fe fai fe fai me yo ensu atade enso me de muso gugu me de mu minya enkoa ene emfena efie nipa so wo me ye de ade hallelujah Solomon si wo di ye no ebla wo di ye no di fie nimpa no wo faase ne wo fanom ne nananom ne sewanom ne o se Solomon si wo di ye no minyankwa ne mfena efie nipa so wo me nimpa nso e wo ne nkyai abusuafo wan tutu wo mo ajeje mu wan hwema ekoma nkuru wo fanansa no wo fra yintuma se wo koye no wo fa yie ene so yetimi ne busafo ntena wan hwema no wo fa se amre amfagem mayale yankunu ansa no wo ose wo ni wo fa se awu nti wo kwa yie o di yie no o se efie nimpa efie nimpa binom ne hwanom wo fa se hallelujah akonta o maame o papa won sewnom unuanom hallelujah so munya ba ne nkyɛn Bible say oyeye no ɔde wɔn nyina ba ne nkyɛn ɔhwɛ sɛ wɔn nso awurade ato nsɛm a bra sister ɛhwɛ ma sɔfo no o sɔfo no ɛhwɛ ma ne ho nkyere na ama ne ngu te sɛ deɛ kumasefoɔ yɛ in the name bla obrɛ yɛ ɔyale da kajetia na obi akora man no in the name wu ya bla na yase behwe esene wo henka se bia yase asase nyina wo ya oba wo sin the name awudi a masase me de ma na yere ne ma in the name awudi a me bonsa 20 million in the name yase wo munya be 1 billion wo hene ma wo ma asase sie no wo so kwa wo hene ne eyi ne kura ye ko bi ehfa mpo wo kwa bu akwa na wa mane afa nimfa wo duru bu akwa place before so da ne ho na wa fa nimfa sa ekrobo ho me wura fi de ye ko bi we ya me masase we ya 20 million we ya 10 million me bon sase me why no papa de tia se no na obi ya moa no ne yire ne ma sofai 1% ya ne yire ne ma de on be di kura na mo den ne dem awurade asem ko na oka nti ne yire ne ma sofai ansa
afa de okowu ye we ya me chere me sa bele no nipa na wukọ nipa na wukọ sit down asase ne so hallelujah tieni e pa enchai man Evangelist Oduro nwu ansa na waba mayi ase wo wase kropon waba je fans Evangelist oprichiwo KFM ye Urade Evangelist pa obegina chire Evangelist Wudia 5 million 10 million but the boss asata mawukọ metiasie fabremi metiasie fade ne bra na Bible say atiasefo nyina nkyɛn nda so wo na okrama tiasie no okrama yo tiasie no yesi jata wo hallelujah enjoy my Evangelist nwu ansa obegina ba yiase age fans David metiasie fade ne bra faka de bla fanya Urade adwuma tiasie no ena mai ba bi ngina yenya Urade adwuma hallelujah ye tiasie no ena de wo fa beboa ye fanya Urade adwuma flat no enjoy my ye nwu Solomon so ye na fie nipa wo no minyankwa ne mfra pi onyankwa ne mfra fie nipa so wo me nkyɛn fie nipa so ye de ade Proverbs chapter 30 verse 11 Bible ne ka asɛm bi Proverbs chapter 30 verse 11 Trust ne ka asɛm enipa bi wo hɔ no ma Bible say enipa bi wo hɔ a ɔdom wo naja wo mo domi wo mo ja onhyia wɔn na wo mo maame so anya de onhyia no wo maame abrɛ ho awo ahwɛ wa beduru sabre hwɛ wo maame sofa wo sofa ɔyɛ bayifo hwɛ wo maame sofa wo sofa betena kumase nkran ha kumase bobra brantie wo ba ye kura nye ye ma hwenkrani ba bi a wakotu fire ufiri ayi no hwa wasa no hwa betena ha ufiri sahwe goso ufiri bono no hwa akuyapem abetena ha krase tra den umma blanco anim ishaka Urade amen wo ba ye wo ba bi a wabetu ni sisi achi ne to ablantie tieni e pa o ena gusuo sika gum usuo sika gum o ma me no papa o me do ba asase we su kra wakura ase ho ko he semina na aye round one no azuma blosu no usoma na eje afiri unsem no eno na wo mu di dwale wo mu sole a key soap ena wo mu di paste no blush no fa so na de achu Kohwa maame blush ya oyusu blush one city oyusu ukwa so a maame wo yusu ama ne blush ni nyina tutu aye flat still maame ne da so yusu o tenkra ha wanya sika e market se na oda ho o maame sofa owu a na wasesa wo ho akotena yie na se ukoyo maame ayi twen Awurade wo hwe wo listen well pa tie ne ye tie ne Joseph nya ne ho no Abia Joseph nya no ho. According to Genesis chapter 45 verse 1 to 28 yen kan ho nyina. Be kan story na wo ho no. Kakra. Joseph yi ni wadi che ni nuanom. Hallelujah. Amen. Oyi ni wadi chire ni nuanom. Afani wonsi. Wo mo ton Joseph. Ewo Genesis chapter 38. And ye ton Genesis chapter 39. Hallelujah. Genesis chapter 14 okoshe prison. Yes. 41 ho ne yi no. Afi 42 ye share na nimnyam. 43 ho de kona afi de David Joseph asase ye. Na Joseph ye no na ekom kese si Israel bontene so. Na ni nuanom bepe aduane ato wo Misrim. Bible say Joseph hu ni nuanom no na ontime nhye no ho so. Into kan Bible no say Joseph dan no ho di kire ni nuanom. Hallelujah. Wani wonsi wo mu. Elite according to Chironsem no Genesis chapter 47 verse 3 yan kan ho. Yan ko 47 verse 3 no. Genesis chapter 47 verse 3 was say number 3. Bible no say was na Pharaoh busa ni nuanom say. Pharaoh busa ni nuanom ne say. Modwuma ne say. Modwuma ne say. Oka kire ne say. Ana oka say. Onku a eye mohwefo. Onku a ye mohwefo. Yene ejanom so. Yene ejanom so. Oka kire Pharaoh bio say. Ana oka kire Pharaoh say. Yaba say. Ye betra asi so. Ye ba betra asi we so. Efisa onku a. Enya didibia. Nsanka Awurade din. Ema wo nyan. Joseph ye no kofa ni nuanom nyina bai. Misiri masase so. Verse 11 to 12 no na ye me de no. Genesis 47 verse 11 to 12. Na Joseph manager ni nuanom tenabere. Hallelujah. Tieni o. Joseph di ye no. Wo se naja ene ni nuanom ma won tenabere. Osifie ma wo mu. Ti asem ni ye. Hwese de wo kire ba ho kire no. Na nuanom no bi wo ho a wo ma dwene nye. Obua no de wensa.
obua no de ye masem udi akire dia udi akire a untimi mmuwa bi ye wafam de bia te se enua ye wafam de bia te se wo faase ye wafam de bia te se wo fa ye de awurade ahye wo no because we say de ohumobro ni mabo de fam awurade adoye ne ye kase ye amanimpa akiyaja yo akiyaja ye because nipa ye boni aye obua no na opeba bi de wahye anything hu se wo ye ba awurade eti ekwaya David di ni nuanom fast ye fancy Joseph ni nuanom de ne fast so e Genesis chapter 37 ba eturu ba bia bi kurase ye mfa ne nhye buram ni yanku no ebi si ye nyese na omoton no panyini no gindi firi won hyam na omoton Joseph na ke Joseph yeye no oyeye no ganania hallelujah amen na so Joseph di ni nuanom bɔ ne nyina che won oye na fam de ati se wonua eti Bible say ehia wo no Joseph kofa ni nuanom nyina bai ema won tenabre na wo toa so a ema wo mo tenabre na oma wona sase na oma wo mo asase ewo Misrim dia sase no ye dia sase no ye wo Ramses Ramses said the fellow kan ye no na Joseph bo na jane ni nuanom ni na jafiefo ina ko homa what word ni kan ye pa ajametim biom wo se na Joseph na Joseph bo na ja ani ni nuanom ani na jafiefo nyina ko homa hallelujah said wo ma de hallelujah Joseph see ye no wampo ni nuanom o se ani na jafiefo Israel urade akohoma o ka se urade shashe na urade efiase na o shireshira Dr. Jiwa no ma onti ase Benjilo no ma despite no ma onti ase wo mu di ye ya wo mu hwehwe se nipa so be di ye hwe nipa despite tua wo mu ka boson hwe pa kwasin duom nipa atuo na wo ka se nipa tete saa no wo mu nkoso ndo wo mu dwene nipa ho despite wo ka se onu mu nyina no onim bi mpo hia bi kura wo hu no iseke urade hallelujah ya hallelujah udi ye ya bua nipa antwai ma nipa ni huansa yeti aso dam na nipa wo kire na moma ye bua nipa no moma ye bua ye ntwai ma nipa ni hu ni ye nkoto santene asore ni nsolofo na eba no ni asesa asole instruments ni e dia kogu eye na se soboyo skankan everything na double ni abubọ ntwe ne grangrade achia ne ade achia ne ekuta take away wo bi ko jenkra dokran kase ensia china mo eda so wi awa jijolof aka ho ne bag mu nyina wa package drink ni biawu enipa ne ti asia kura no di obedi kura wa so lumu no na din ye hwema nipa ne wuasa. And James chapter 2 verse 1 to 9. Yafa on church. James chapter 2 verse 1 to 9. Bible ne ka say wo. Yakubu etiamienu. Aha what's it say? What's it say? Echemu enko no. Nipa ni wansa. Enipa ne tiase a yamboa no. A Christianity nice for hono. Awa na ebesa so dia ba wieti bietu ho mame. Na fi yanko James chapter 2 verse 1 to 9. Ose minuanom. Mumma nipa ni muhwe. Ene awade Kristo Yesu. Yesu Kristo asa. Oye ni munyamura no. Eniafra. Na so onipa o hye sikampatia. Onipa o wo sikampatia wo sikani. Na ta obosha ta fefe. Shata de fefe. Ba mu sha da mu. Ba shia da mu ho. No ye ni so da tantan. Na shia ni so sha ta de tantan. Ba so da mu ha. Ba so da mu ha. Ni ta de efe no. Na mo hye na ta de efe no. Wo ka che ne say. Tena ha. Hallelujah. And out ya so dem na wo sika wo yale ya na so fu aduru ho. 20 million formula. 1 million formula. One more to be solid 10 million. Ya boa cement 50 bucks. Safo no. Uyale ne. Anopa enumere na sofo. Omo bi yi wasidi no. Yeni mu omo. O fra sofo kro be ka se baby o wono wo program ti o sere wa akire no wa frɛ no. On view no wa wo pan ye. Bani na Paul kase tua so mame. Obi skampeti atade. Skampeti atade. Eba maso dem a. Maso dem a. Tranimu ha. Na ohiani ni de. Muka kire ne se. Sano ho aho. Ontra no ho a. Awurade Yakobon. Enye papa mu na papa mu na. Papa mu na papa mu. Maya jumbo ni atemufo. Jumbo ni di ade. Se wo de pati ase na wo muwa no. Na wo betwa me na wu asa no. Awurade Yakobon wo hu mabo. Awurade wo no muwa mo. Na onka mo ho
asɔre asɔre nyɛ asɔre ɛnyɛ ne sɛ ɔsɔ mo sɛ wo fitiri